That's your song. Okuntumana Kwadwo akwa. Enya akwa mfra bubumafra wo kon na kyeso ayeso framo. Wasi huo wa nwam na esin. Nanom. Oyina mame. Ayima. Sanse bontefo de chepapro. Akwatia wonse dro nyame ani. Enkunuma kesa mo yemmedu asa kwagya ba yembe piso. Mo na menim dwansisifo a moda ne dwantro. Ana wona onyu aba. Yama medemrifa. Setie ni de ampenese sa aboa brechechia wotuna so wonsu ayefra na chenchena. Mikobi menkabi ene ma ne nchena fi ntwi momume. Asansa wo so fa de wo fa ne bumu wo fa so wo de kira mansan. Na sai Kwadwo Bamuhene anne we frane ntoma tintimu kwa ekura ne yire ohne yire Mary ne ketra manada me ketra maso na me di si bibia kira me na atukurura ene nananom ahema no ne nananom nyinada sabia so sabia kumpane se yakono man ma ekuru ma yenyi piribu okwam na na menim se de sitienti me ba na ekura me bese Aba Mary wasi ko sai nana sai wajeje no kokko so akwakoje ne sumunani ene mu so yire no na tabo na yira no obede wetwa eno Mary say ohne yire mi kunu na ekọ enra na ye fiada nananom sabi obeku baye kunu makase ni yemmeduasa efiada yenim sa asante amambre mu nananom yensu anunti oba wasi no okura ne bisi ho wagya isuo nom wato abese no wagya aduane di
kasa enye sede kwabene ni kontumpune ni edinkra ene ne enumere woso wofra nananom obi mesumi bi no wo ama wo ba mere ne ne ma ene ne nsew nom sabi o mayi kosuafa e wododo om omo nkomo asam nananom sade esitie ni me ba ya aboa na hawa wonso won san ne bon eno timi ranom me nuanom a kire me madalomo nana setie ni mesi bibi a kire mu a agese sabi so na no yidi ade nti sabi so sabi ku me mam sinada mo fa tunkonya ho e mo diko amabra na mo diko akoso ya mo di ase bibi a kire yen nananom dasie pro dasie so anu nko ade na kisa nana sasa na tie de a maso mo de a na kese me mitimi de me nkoboko sabi so sabi ku empene se ena pra yetie ni ho apoto bibire na eba begi fia kenten so ana na mebusa yi memu obanya safo eno mere wose da bi masori anopa mekokoro manim meyimane asimpuno asono makwako yi me onkode ya eno ti oba mere se na ni kunu ko sai ekwa ni nsuo ni o sabi so sabi ku na na me ya atweme ni na na sa ba ya atwema na obatena ye atwemafo ya hantan ye nema me nupe asantemani Ghana memu hanyina da atwemafo nkwane wonda makase mienu Ghana mentam edunsia no me pacho atwemafo ye ne ema wo munsuo yechemu miensa emu mienu atwemafo ne ema nsuo anoti na asaba atwema anoti ye mfa kora emonsuo emfa kire no anoti na ne ma asesa anoti oba mere wose ni nsuo nie yenye na mfa enkoro yenem sabi eno mere wo pre ne praye wo bisa se na hena fa na madri yedum kane anase de na esie na nisu aye bitum anu to wase on penisa yekunu na asai oye romani mapa roman for anopa ye sokane a awia ye sokane a anadwe ye sokane a ahomache ye sokane a enu ti wase ne matchse enie wase won fancy krom ha donkura bronu biata so ne ntwa so yenye ne kanea ene na matches wonye na sabia so sabia ku eja wokwa wohunu se na ne monye eno mbade fa ne preyetia so ne kanea en wote se ene bi etia no bisa se me kwa me fie awaho mpa hoda meti mewu makometu eno merete ya no se me mama mo me rei wana brai me pacho no oni ani was me sunu sini ati me bodom papa bi atia yira e do mo meboa me na me nso eno to so okuta ne hankiti o me sama dan ka hankiti bio ya fra no oprodo eno to so de prodo nananom baakofo hweredura egu enu mere se sabi eye hanketi ahodo ya na ne prodo yi monso mu na monfa emoa no na wonsu sabi nya baakofo enko enana ene abrewa obaku ye ya no se da bi se sana tie de ya empanini se ebia ye empanifo ne ya benchira nkwada osode ya no pa no se nana sati ase anka nana no omwadidi dada no pebibi yase kom dia brewa enu so nana no na asai wose dabi enu mere wose dabi nana no yemfa anohunu enko baasre ene yemfa ya ase hunu enso yisen me enu ti dokodoko akodo enyina da nana no moyi yenye na yemfa emwa no famu yefumpan mu ase ye tia nananom yesramo ada yemfe anye ya sahudo enyina enie woye ya nananom doso woye no wasdabi nananom atena se sabia son sabia ku penese de yesha no wanfa hye ho frito eno ti so hwe nana ya wase okuta eye ne bese bakan nananom yi enie o meba woye ya afako achiame ho osuesi wo manyim one okasele ni nyina da nana osesebia so sebia ku ene waje aduane die wato abese no oja akasa na se de wato ayi nan
ome boanoe na ne bisen the best pakan edie yanye na mamra kwan so se de yinim se ye yidi ye no na momo a be kunani na se be so wo fe su ni kunu fufu enam machin ko na mti abeso nana wose ne kukuo eye na kura o me yankọ ne fa roba emma ye fa ma chia me no manim ani ti sesa na tie de a ne nsa fufu nananom eguna ketechwam eye na broto mu nsa wose ma me fa kọ achia me anim na sabia so sabia ku nananom ye fa mamre enya mamre na enye fe ne nyina achi me kan na dabi be hu ne se dabi empene so to pempi ma no atukro ne nana wose okuta na sipi na tada so aya ni chine ya sabia so sabia ku yenim sadie Bamuhene na mamre city ya anu ti na sipi na ta ene ne pompo chine ya anano madaru mo wose ya fa manuel na oba kunani wose ni kunu ntina se na ne ne anom aya nananom amambra kwan so mo ye bibia no a mo aye amana ye fe enu ti ma mo ni dinya ne kunu akonwani mama papa fa ko mama ya that's ebro na brebre tutu no fenfua ne nyina achi oba kunani wose meko ehwa na nso for sidabi emase dabi enu ti amanyina da yesema ame ya ma won kira won to man sa na mba ya bem anu ti menyina yesi ya fufutam aye bonire nsadua so me kona na hantan ho aye na na gaw wasada bi menyina da yesi ye bonire antoma bonire nsadua so ya dabo ya petia ye senti ade ebo ano emba ede ye no no na nyina chi afei enso fo koya no msa afei oba kunani afei kwase ukunu keta ekato anunti wase me ko Boagyaa na aba ho na mbusa no wase da bio asante kete papa kwana nanu mahima no mo no mu nkope bi ma wo na sabi ukọ hene yie anunti eye na asante kete eye ni bomo sabi so sabi aku dua ba ko pe e de wo kwa yase a nananom owo adwene eche wobia woso kire kwa ye bu nyina me pato eyi wo nyina woso atente ho eme ye ne adaso na asai sabi so sabi aku wose ne yire wose wo sa ne kete twato eye sumye onfani tin to so ase esomba ye bia mananom wo yi e de akire wo nom the double the petia isenti ade enono oba ko wie ye anam se da bi afei wasane kata de a eye the bed sheet fufu afei edabua kase antumai samtehema nko e de ye edi ntwa ase na antumai mi boni din a obeka se ejei boshen enkabita ye from ejei boshen asabia so ejei no ye kokoku ani na sabia so sabia ku nananom ikoko wo hata ya no ka kire ne yire mere se oba mere eda mi koko meka di bewie no sika bebe ho no wada roma me de beto san toma webi e de amaw fofi anto ata odware na babo ejei frimo na yire wo se sadi okumpa a kire me se obetonto me binti me obidi ayina ye enti ejei na bose no amen na ne yire e ma ne bose no bem manko a e de ye ni nkase nti mesramoda obaku wose yenye yaftan katani kono enra sabiaku na ne manyina menwie sana tie de oba kunani wose okumpa kwan ne benya ni nhwe wose na kuma fita eno okumpa wose yenye oba kunani nko akurase o wonko bemu anu nti obato no bo abonu kukuo e wo kwa mu tinana no madaroma so woto no kukuo ana woto na abo miensa no ananom ya fato na ebia afida bi no na wona na nananom yi e kwa akohwe ni kunu dam na so a wanyera kwam
asa de ositie no amen nyinada aka ni nyina bom no wo muso da bi ejapa eho na enu ntimma yesi ni abrese korodom yesi e de defini eja ye bieja wa ye bieja ye hwiri eno no afei eye and so eja say ne mama wonum kununom ene wonum ayerenom wonum so sa ehwen oba kunani ye tawati ya ye amana ye fe the saga tie de a yesi yenye na ya fanto yase na damana so eno so ye nsofo de a afei nanafo nyina da omu ana aso na neman emma ne mbema ni nyina na nasai ne nananom ene wonum wo mu se nana anopa ade achi pia eja say go fruit no way akanche no way eja say na tete ne nananom ti nanafo nyina say ye nhwiri eni ye fanto ye nana ena damna so akete boge mi ankasa me eno no what say ebia na achem me muti bedumi nyanya afi na mo be sorry makofie akete boge wasena na me ba no na me suma ye edenam enu nti efira mommo abi na munso me mu na obi ebibi enu obi to so okuta ne baage wasena nananom onfa ne me nyina ngum on pesa achia me bebre ene na pampa ni nyina da nana monfa enema ngum akete boge dase ebru ne nyina achi nananom yi empanyesi ya disika ade ya nkasa aboso hu na epo enimu so oba abo aboso na se epo anasika mano a eya homehunu no ode abo disisi be wani nana sai na sai shemen monyam mahwene ene meyefunu eni mabro tie no mere wose ne manyina da ayebi amana yefe oba kunani sei eye emani nyina da omse ma me ye ma won kire niam we wa bra ye beka se ye fesi kamera ye nya bie nananom ye ya hene ma ye nyim se dia mamre esitie eye opipimtu eye eja sai ne ma enyina da omse ye nye na ya fam to ya papa ene ma so ye no eye ne kesika we nya nso abode ni shenti ade ena emma ede ma no afei eye ensonom omu rit omu ntoma ewo ha omu sei ensufo nyina da eye 2 million ye de bo ye hankete no ano na ensi a chiame so na nto krowura na nto ahemanom na sabia so sabia ku eye oba mary ohene yere okunma kesa ne ye maduasa winter bo be ko wo tu dade animu achlebi akana na akana kojo opatran ya mana ba atwetwabo a woda akua mu nana sede obe ko ne wose no wose ne ma nyina da nana no sabiaku oka nana konkonsa ne bia Sunday text message sasa se wo so obe wo so ma amre wo ne nkokurafo ko da school park so bibiensi se ne ma nyina da nana no mada roma wodi esie ne kunu onyi bibia nana no misa chance mpacho we wonu mu onyi we didi mu onyi mpacho me ana misa mpacho chance de acha me ya na mde ababa no so no sabia so sabia ku kora na go tre wasankani ro rampo tabra potentafo a yete won kai ye potentafo owo so odoto be ma esiosi jantati de rampo krodua manse jansa aboafo wodan sese amanse ya wo so ne ba to be ma woni mutu oti ya do gina atrono ano wo kwa atem sakwa abrimro sakwa afosa kwa de nkyesa wona so apega so sa age seka age tuo age wo age onyankropɔ twodi apan na akotre kora mesesa apatia metene mensam na se yantomo a na akotre eyebechi wade wona waye de nkyanyina a woda pobuna sem na wo bo afiafe kaka pedero a wodi aba awina de bebe na mese matene mensam apatia mese metene mensam na se yantomo a eyebechi wade esua emechi wade ahenowa boafo akwa yi nana no mbela mwase
asase nyimfitro from pon eti wakra na say hema why mamono we are say ye kari sika duosia de sika fra ba tan na mesi e kire na no fra bua kwa bonti kasiem rado koto sika bi fibre etina matutu anya ni ehu akoko fufu akroma ahya na nzo nyansafo amudi kosua na mobọ kasem bese aso ni mana na yade ayemfa no nkomo okonfo nyesa okonfo bewia no na na madaro ma aso ni ana honya fanatiko na tiso obi anima esa that's every yede eye sikasa eye na yi atoaso demum na na bedam pe eno de ofuru kwa so kraba enumra obetimi ebra abrafo ne atia me batopunu no mo eye do no me fa eye abusia ena munya so na muntie ye yegina ha yenya no ahangoro so yegina no eni bre so adia to yeni abre Yemiru akasa fa muhuni miru ase wadi areho bebiri akofam se oban so ayemu nche usawi ya ni na enu ni nansa ana otese ni bem efrato miru atia na otiam si dia kuni na mi basisi ye ana matrankunya mbebe mu ankasa edika efri mu enokre mi retwa ejajo kakra ama reho kan ye nyina ene miura yini country na chamefo na busu apani na kwam ni twafo ma mpanifo a omokan ya ho ejase eta ye chidindindindin si ni camera Niamasi bibinchira ebusuya. Na onam kwem. Oba. Onye ebusuya man. Ena onye ebusuya no. Ebi tweja adwo ankasa okuri dua mu. Amoma hu se enokra se nani apre. Samu hu yenia. Miura se okuta ne nsam. Ne ntoma. Epo ba akon. Sa epo no. Ya famu ne ben mu so. Opa onfanko okuta ni buku ne petia akinjade akam okuta ne nsam ensa tentu emfansi abusuan so ebra ne so a
yɛn fa mu no fam zero ɔkɔ a otimenya amane pafa bi abɔ akɔkyerɛ nananom a odi kai zero nessa mutie ni a zero yewura no asɛm a zero ɔde ma yɛsɛ yɛn fa mmerɛ zero ban mu abusua zero ɛnɛ yɛde abɛgyina ha yɛde ma mu zero yewura to ɔmam hyɛden zero ɔnom nyinaa ba abɛtenam abɛgyina adoɔ zero ndi na musɛmpa yo mwani kasa yewura chairman Gasibo sure Musodu ha omu eje yadamwase maye amana ye fe empane se bodia ebeboa ode enunti sabi akaya fo etete abetima na tutubutum fo so tutu abutum ti emano maye amano aye fe dodo ohwa abasa eso oba waye chobo aboka na nya na honamwa enunti ohwa me ma me no me abasa no matro amano aye fe nana say intia eye Mr. Edu Jemfi eye ichika for enono edamase maye amano aye fe anya so na muntie zero ya kan bibi sasenka yewura zero akyerɛ no na de kyerɛ die bia zero nka foforo mɛkyerɛ zero nanso zero baabi a nneɛma wo firi ba no zero ɔka hyɛ zero sabe enye yi zero ɛyɛ yewura bam zero ana sɛ kwadwo bam pakonofoɔ zero ɛgya ho fedua zero bra na wo kɔmenhyia kɔsono no zero na ni mutienti zero na ho ofenti zero na ho prafeti zero ɛyɛ maame bi a ɛfɛ no eno adwa enum zero ya wo menhyia himfie zero bra maame no papa no apepepep zero waso ho prafeti me ne gye ho zero me no be bra to president den zero eno adwa no tutare ejasai zero ben kodofo ya zero be man kasa na ya wo na ho fa wa asem da ebo da so enye ketua mira enye ize ya wo na sa ho be fe ya wo ye mumu bra ga ye mira no kre wo na mani edi hu tutu zero abitwi piao maame di no chi papa ya na no ho fe piao jase buto ni dom piao pepe no kre enye ize sa na maame chese oni papa na ti zero nhyia himfie ho oba obetia no zero na oni ni din komo ye bibia man kama fufuka ni nye din kakran pepe sa zero dakrope ana papa kra na se ne ho do no nti woko ni fie zero oni se papa no kwaba zero wante hwe zero adenya ne a betia se papa na era aka njine abra aduane si so zero zero na kuri zero ma me ne tie na kra sam se eye ne ya zero utwejadwo bia ma ono ahu se yes zero ewura no zero ọhwa na ọtị sị ene zero ya no musika sanne zero ọba na ọpede ni nyina zero ene ya no musika sanne ọsọ ọba zero eno no muso ọba ya zero kwa ya sandia mamne nso zero kente fufu pa ya mira zero kama zero ọtị ya fangu eja sẹ so zero mebu shan kan sẹ zero ya fangu eja sẹ so zero no hu sẹ ọdọfo pawe ọdọfo chipa chira de zero owie no ọtị sẹ duku yi zero sẹ duku ya nka sẹ guta mi zero ọtị eja sẹ ye nipa bi na ọpẹ sẹ duku yi bi asem papa zero zero nke ba sa na ọsẹ wadi ni duku eka no ho zero wadi ni srada zero ano so tachiri zero ananum fangu ensa zero ema eja sẹ yi zero sa ne amani nyina no ya fa mabusia zero nse eja sẹ ekwa zero no hu sẹ agora no medie no zero ona medisabe agobane zero odomu zero ene bayi zero eja sẹ ze maami eje onum sẹ eja sẹ yi zero ko ka oni nyame nko zero David no sɛ ho yɛ kuro dia zero onum sɛ mbasa akɔtɔ ma gudie so zero na enu adwonum anu asɛm a media to manim no piao abusa ma pɛ no no ayɛ piao o so try somebody dance here I want so adofwe mimi and my
Munyum modom. Edom ba yin na munim gonum. Tie sramo na modase na yefe. Mes me uhu ye busua wo ha. Kasaden no bi anse. Na adekasi a nananom ebema ibeyema ebusua no. Tina ebusua to sante person be chia nananom. Be na nananom asi. Omo ba se enema e ko so aso ma ye mfonso kaka. Nti na o se omba bi na. Ba ya to ma adwen si bi so. Nti wa daro ma. O se ya bi bia de fa cho. Adama o ye. No se wa bu. Se wa bu. Ya. Onye mti o. Yaro se bru. Gracias. Paine dia to sini. Omo se ade fefa. Tina yura enyim yama no aso mo ni omo de amase na asidana no manase Pabla baba kuba moya mo ni kasubla Mugia mwana mami asa mugia makona mami ayi nusasa Mugia mwana Manda mami sawa